Na ani anyan. Ɛna obi frɛ me, ɔse Kofi, ɛfiri Abua kɔ Makuro ɛkɔ Agogo, ECG hɔ aa. Kofi yɛpɛ sɛ nka ahwere di kan ne awuku ba hɔ. Na mesɛ monto mbo ase. Ɛna ɛni na ɛnu ɛni na ansɛ yi. Enti video ni nie on Facebook page. This exactly the supposed video a me nua agya nhwere kɔpie sɛ paase ne ne mpɔtam anka temamufoɔ ɛwɔ hɔ ɛde ne ti yi musuo. Ma menkɔ ahoma so. Me nua agya nhwere, ma me mo akye anɔpa yi. Megu so agu. Yɛse ɛno apolisifoɔ na di ho afofie. Nka saa bere mante asɛmpa. Oh, ɛɛ ɛyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛɛ report reportage no nsɔm ɛɛ sensationalism kakra wɔ mu. Okay. Ebi kan ɔmo nfa nkyia kɛseɛ kyia kɛseɛ ɛma wotiefoɔ mpempem. Nka kan atwe wɔ Bedwa South constituency na mɛma kyɛnkɛn na nhema party mpanyinfoɔ wɔ hɔ nyinaa adehyeɛ nyinaa mi ti mu obi akye ɛna pɛn na mma yɛn nyinaa ho so yɛ akɔ. Ɛnam asɛm a atoyerɛnkyɛm ato yɛn, ɛyɛ yɛn nua baako. Ɛsɛ nkɔfo bi abɛdi ɛsɛ mɛbɛyɛ dɛ na nam ɛna nam ɛnyɛ saa na ɔpɛ no na nso ɛda deɛ aba no no deɛ ɛteɛ ne sɛ report no ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Okay. The fact of the issue ne sɛ ɛyɛ ɛnna na ɛno akyi na na mea mekɔ baabi na menya call ɛfiri divisional commander hɔ. So ɛyɛ sɛ me nua asɛm sei na asi ne prior to that na ahun before the night in the night 1:30 a.m. obi frɛ me, the very distress call, in fact the very all time we about 1:30 a.m. obi frɛ me sɛ asɛm bi asi, nsuafoɔ bi ɔde moto afa no bɔ ɔbɛsɛ paase bridge no so ne ade na mi so adeɛ asan adeɛ kyɛn nti adeɛ kyɛn na me ɛgya me yɛ me me wɔ yie bi a ɔsɛ me kɔ ɛnni a call efi ACP ɛdwo osu na ɔsɛ pasa ɛyɛ bridge no ɛwɔ ɛkɔ ɛɛ bisi ase no amanfoɔ abu ntwenkuo a ayɛ agitation mo ma kaa nkɔ kaa mba ne anaa ɔsrɛ mi anka bɛyɛ a yɛnhwɛ kwan bɛfa so a yɛbɛnya biribi for the time being no yɛtumi address issue. Na mo so okay, ɔmo ba na mo so ɔntwɛn mo ba. Indeed, deɛ yɛ mekɔ no ɛɛ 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 general bi frɛ mi, ɔfrɛ mi na ɔsɛ MP mɛmma mɛmma na no ɔkam. Nti mi hɔ no na polisifoɔ no yɛbɛyɛ bɛyɛ tɛntɛn no ɔne ne nkurɔfoɔ bɛyɛ du ɛwɔ hɔ na mekɔ na ne yɛdi nkɔmmɔ na mɛ yɛn ho mi ara na amanfoɔ start yɛ ɛna ɛyɛ huro hoo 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 na ne ne keka mo ne ade nti yɛ a yɛ discussion about the wura mi yɛ sɛ no ɔyɛ ɛne deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛbɔ nti na ɔyɛ no so no ɔno abɔ yɛnkɔ yɛnkɔ na amanfoɔ no ɛyɛ maase app ne ade ɛna ɔmo escort mi a ɛde me kɔ me car wɔ me car. Kaa no kɔ ɛne ade obi amfa ne nsa nka me, not even a finger touch me. Yɛgyina nsuo no mu a yɛ discussion a na mehu ɛwi tu obi tɔ nsuo no mu. That's all. Bibi no ɛfɛ ɛfɛ ohuro deɛ ɛna ehuro mi ne adeɛ, but mi ka no kurom nkyɛn sɛ ɔmo di yɛ deɛ ɔmo di yɛ ne sɛ nfa ɛ ɛ deɛ ɔmo di yɛ ne sɛ wɔahwɛ ɔmo sɛ this involve a loss of life a ɛyɛ irreplaceable. I see. Irreplaceable. Beside nipa ewu no nyansa ni nkyɛn biara bẹ́ẹ̀ na ɔhwɛ na mi tee sɛ obi sɛ ɔbɔ ɔba de akɔto nsu no nsu no ewu na ɛyi Kofi na MP MP ne nam bɛyɛ MP nipa na ɛsɛ ɛsa ɛsa ala ɛto aba ma bɛyɛ MP nipa na ɛto aba ma no mu wu a ɛkyina wobɛnya the bone and the to go to them to for vote. You can't do that. And aside the death no kora ne adeɛ no ebi de wɔn nan nkyɛn kora no for very long time nsuo ta ɔmo nkɔ ɔmo mba. Hwɛ sɛ watena fie sɛ wote ɛɛ besi ase, wote huyɛ na watena fie sɛ wokɔ adwuma aba na wokɔ wosan kɔ efie akɔ akɔda a esi atɔ ntumi nkɔ ntumi ba nti ɛɛ ɛkɔɔ so no ɛɛ ɛda na ɛka no yɛsɛ ɔno bi like the head that was the crown. That time no, that material time no, ɔn bɛyɛ agitated because nipa ewu. And unfortunately for me as a leader, me ko fi on definitely they will bend their anger on you. So I appreciate it. That the fact remains sɛ saa ɛyɛ ɛyɛ me na metu wa na mo me sɛ me ka no me yɛ anso wɔta asɛ ma kan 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 ɛgya yɛsɛ ɔpɔpɔpɔ adeɛ so ɛyɛ ne mu ebe ntia ne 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 yie ntia saa kwan yi ada hɔ nfie petepee ne ade nyia na yɛma wɔn adaroma yɛtu ɔba maa na mbɛyɛ nti mehyɛ ɔmo bɔ sɛ metu anamɔ maa mi de Minister of Road ɛkɔ ebisi ase ɛkɔ hyia kuroma no ɛma ɔmo assurance sɛ ɛkwan yɛ bɛyɛ kwan no wɔ saa kwan yɛ kwan a ɔmanpanyin Kufuɔ, ɔmanpanyin dada Kufuɔ ɔde maa contract nka ɔyɛ saa kwan de ahyɛ ne papa bi a ɛfɛ no Panyin Kwaku Nsia yɛ sɛ chairman ɔna so ɔmanpanyin Kufuɔ nsa ɛba. amanyɔsɛm mu ɛna ɛfofia ntoanta ɛna yɛsi abɛn no na yɛba yɛba abɛn no yɛ yɛ campaign no ɛbɛsɛsefo ɛma me that challenge that is sɛ I should give them that word that they are aware sɛ me sɛ ɛkwan no mɛ ampa so wobɛkae a mekɔɔ parliament, me making a question ɛwɔ parliament ɛwɔ saa ɛyi Bisanse kwan no ɛne Buakwa kwan ɛma me busa ɛma through the speaker no they invite Minister for Roads and Highway by ɛde yi ano oyi ano yɛ yi ɛna ɔkyerɛ sɛ kwan no ɛnokorɛ yɛaba no nti yɛaba no ɛkwan no deɛ ɛbɛhwɛ no ma because kwan no ɛde sɛ ɔhwɛ even by constitution chapter 6, directive principle of state policy, sɛ awaban bi wɔ hɔ no ɔyɛ odi dwuma bi na ɔde ɔbɛba no ɔsɔ ɔyɛ ɔsɔ ɔtoa so nti ɔbɛ nkɔfɔ de kwan ma contract no ɔsɛ ɔsan kiyɛ complete na ɛni si baa a ane na ba baa a wɔn gya to hɔ yɛ baa na mo sɛ mi ti wɔn anamɔ mi ti wɔn anamɔ yi mede minister kooko no so ɛbɔ mo assurance ankyɛ yɛn nkyɛn no yɛde ma contractor ɛyɛ Mrs Akachi papa yi ba kwan so sɛ electric na ɔyɛ kwan no drains ne ade wɔyɛ ne nyinaa akɔ akɔsi bridges ne ade. Bridge ne bi na ɛnɛ akɔfa oyene abɛyi bridge ne bi a ɔyɛ ne ade a sisi aka sɛ anka ɛgya the fine area ɔmo yɛ no ɔmo gu so ne ade na bridge no wotumi nfa bridge no so. Bridge no ɛyɛ ɔsɛ ɛyɛ fɛli ne ade ma kɔ na nante ho wode ɔkɔ afɛ the regional federal director yɛrɛ Justice Ɛkwankyɛn ma na sɛ ma nante ho anante ho ne contractor yɛ akasa ɔsɛ owura esi kasɛm ma yaya ma fa me fa na me se about 2 months ago the Ministry of Finance ɛgya mi nipa bi wɔ hɔ ma mi nsa nfa to dwa the the chief director ɔyɛ mi mi kɔ ɛna ɔfɛ ɛ ɛ ɛ ɛ yɛrɛ atɛkyi na ɔsɛ o ɛyɛ ba ɛhɔ deɛ nfa papa yi so a wafrɛ mi afrɛ mi a na mɛ twɛn sika kakra ba mɛba mɛba yɛ dɛ mɛba ba abɛhwɛ ɛne sɛ ɛgya ɛɛ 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 ɛnɛ nansa ɛyi ɛɛ oyi ne wei ɛɛ ɛɛ aseɛ no tí mi sɛ nti yɛ sɛ so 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 meba ɛɛ ɛɛ ɔnabɔ gya nhwere maame nka nkyɛ maame mma atiefoɔ a ɔnya awɛ sɛ ɔhwɛ yɛn live on Onua TV a yɛma mo nyinaa kɔ aba. Nkɔmɔ a yɛdi ɛyɛ as a result of ɛnra for the second time video ɛba abɔnten sɛ the member of parliament for Atwima Nwabiagya South was nearly lynched. In fact, that is the headlines ahodoɔ a ɛnam kwan mu: Atwima Nwabiagya MP nearly lynched by residents Atwima Besiase, all as a result of sɛ nsuo ɛtɔ yɛ eyiri nkɔfoɔ no nipa baako hwere ne nkwa ɛna residents no ebcg ɛde ɛ ɛkwan mu sɛ ɔmo ma kwan ma kaa bi ankɔ kaa ma MP ɛkɔɛ so ɔkɔ akɔ akɔhwɛ a tìmɛmufoɔ sɛ dɛbi baabi aduro no wɔne atena akyɛ almost 6 years biribi ani hɔ a oyɛ ɛwɔ ha nti sɔre kɔ ɛne no ɛde ɛbɔ ani a polisifoɔ ɛna Nyame adom ɛgye no. Videos a wohwɛ yɛ very very interesting, but before that na almost six sɛ the first one ne si yɛ bosomi num adu. Ɛɛ ɛmɛ kan ado ɛɛ ɛbɛdu ne nka de ɛbɛdu. Yeah, but me bo eti me ba saa bridge no wo de ama mo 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 award to contract wo wabɔ attach di sɛ ɔna ɛyɛ ɔyɛ no wɔ abandon as a result of sɛ sika na ɛni hɔ anaasɛ munya koraa wɔde koraa. Oh, na wɔdɔ wɔn so ɔyɛ kwan no ɔna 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 ɛyɛ kwan no a yɛ ama no ɔdɔ so ɔyɛ ayɛ ayɛ aba sika sɛm yɛn nyinaa ti nyɛ ni ɔyɛ ɔka yɛn pɛ sɛ yɛ a mo yɛ mo ka mo a ɔka mo bi mo pɛ sɛ yɛ ka ɔn ɛdeɛ na NPP aban yɛ ba yɛn yɛ yɛ in fact in terms of infrastructure yɛka kɛ mɛɛkɛ kɛkɛ sisi a wokɔ kuro kakra bi na wokɔ ebi a wohu Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne nsa no adwuma a ɔfa ne so ɛne yɛwura mo nku so ayɛ besi esi a yɛma me baa yɛ bi yɛsi single class nkɔkɔ hɔ nom but meka nda bi asɛ yɛto aba awie 2020 ne 1930 bi mese ade bɛ mɛ abɛki eki ade mmienu pɛ roads and jobs. Meka nda bi a that have been my personal life that o de pass mami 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 mi. No ba mebo ɛbi ahwere as a result of sɛ woka so Nana Addo a Nana Addo ayɛ bi asɛdwa ɔbɛka kyerɛ sɛ nea ɔsusu n'aniwa o ebi na Atwima Nwabiagyafoɔ a wɔn te wei wɔn ba abɛbu wei because wɔn ayɛ bi no wɔn te wɔn mpɛsua so na wɔn nya nhu neɛ wɔn problem na woka sɛ Nana Addo ayɛ bi a ɔno no ɔnfa wo ho deɛ Nana Addo ayɛ o nea ɛwɔ ne kurom na wɔka ho asɛm. Ɛno na ɛno sɛ ɛyɛ ɛno na mekyerɛ sɛ ɛyɛ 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 hɔ because owuo deɛ nipa no wu a ntoma no mma nkwa mie ne ade nea because all the time na meka sɛ mekɔɔ mekyerɛ sɛ amanfo no di yɛ kyɛ. Ewuo a ɛbaeɛ nti na ɛɛ amansan nyinaa te o. Ewuo na ɛbaeɛ na amansan nyinaa te. Ma meka kyerɛ nsuo to kakra a obi ankɔ obi amba kaa nkɔ kaa mba. Na saa na ɛyɛ saa na yɛpɛ no ɛyɛ saa na wɔn nso pɛ no na aba no saa. Nti meka ne sɛ ɛyɛ abotrɛ na mekyerɛ na menyɛ sɛ yɛn yɛn ma yɛn werɛ mfi sɛ bi a obi twɛle a ebinom a you know the nurses obi bɛte Ghana MP na sɛ ne adeɛ but nea na ɛgya ne ɛbɔ msoboɔ ne adeɛ MP deɛ yɛbɛtumi ayɛ sɛ mɛlɔbe mɛ facilitate and I've done that. Na ɛyɛ ɛma sɛ aka sɛ anka yɛ sikasɛm ne ko na sɛ yɛ complain a bɛn na nkɔyɛ adwuma awie kɔyɛ adwuma no dadaada ma ɔkɔ baa ne kɛsɛ wɔm ne sɛ me ɛnura me ne nkɔla na ɔreka ɔno afrɛ ne ne kasa ɔfrɛ na ɔse ɛyɛ wura MP ɛnɛ ɔsɛ ɔfi nkan ba ɔne mbɛhyia ɛne sɛ ɛnɛ deɛ ɛyɛ very tight because ɔne tia ɛɛ sɛ me na deɛ social engineering ne ade nti ɔne ɔba ɔfrɛ me a yɛhu kwan bɛba so a yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ na ɔkyerɛ sɛ okay ɔba a ɔbɛfrɛ me ne ahyia na yɛayɛ dɛn yɛ ɛɛ yɛhu asɛm no pemfiri because ɛda no ɛɛ district commander no ɔyɛ sɛ yɛnkɔ pɛ ɔmo a ɔmo yɛ ɛɛ chinafoɔ na ɔmo yɛ ɛbɛgu akwan no yɛnkɔ hu ɔmo na nka ɔmo nfa ɛyi bɛgu hɔ ne ano sɛ na ɔdaabi wo deɛ woka in terms of security fine but on the flip side no you need the technical eye fine hwɛ a woyɛ saa na you are going to compound the issue. So, so Andre now meba okay wie ma me awɔ okay. Na nti maame nfrɛ eh, the regional eh, director ɛyɛ yɛ Justice Frank mefrɛ no nso ɛsɛ sɛ no yɛnya abotrɛ na yɛntwɛn ne ade because sisi a na ɔhwɛ akɔyɛ koraa is going to worsen the case koraa nti ɔno deɛ ɔwɔ nkran ɔba a ebi na na yɛnya contractor no nti yɛkyerɛ no ne yɛwura atakyi bɛhyia na yɛhu kwan a yɛbɛfa so na yɛahwɛ na yɛarectify situation but eh, but but mɛsrɛ sisi a yɛwɔ sutɔ birim yɛnim adeɛ sisi si mɛka sɛ ɛpɛre nea afe bia nsuo hyɛ ase sɛ ɛtɔ a ɛho nsɛm ne nkeka ho ne ade flooding na mɛsrɛ ɛɛ kakra bɛ sɛ ɛtìmɔfoɔ ɔsɛ yɛn nyinaa yɛ dɛ yɛda yɛn ho so ne sɛ nsuo tɔ ne nsuo tɔ a ɛna ti kaa mu nso o nsuo tɔ pa na fama ne mu a ɛna visibility yɛ very blur what I do ne sɛ yɛ park baabi a hɔ yɛ safe ma twɛn me nsuo no ayɛ dɛ ate ansa na ma kɔ nfa sɛ wotwa sɛ wofɛ mu pɛ nfa sɛ ankɔ ankɔfa asɛmpa. Na nti wo sɛ Nyame yɛ adom a you are meeting at Turkey ɔkyena and so when are we having the area situation put under control? Sɛ me ne me ne ɛne nhyia deɛ I can't put I can't put sɛ that's it and that's it me ne nhyia what about transpires no so no mɛma amanfoɔ ate ame ɛgya turu mu ankasa mu ne ade no ɛyɛ ɔfrɛ me the next couple of days Monday or Tuesday a then I might have engaged him ebehu kwan yɛbɛfa so a ɛbɛrɛ na mepakyɛw mɛsa memfa abakonya so memmɔ yɛ police division commander ɛyɛ yɛ ACP Joe Wusu. In fact, they did a very professional yeoman job. I see. Ɛda no ɛnyɛ sɛ oh yes I, I really commend them. Ɛnyɛ ɔmo na ɛna ɛwɔ hɔ a anka wanhwɛ anka anka yɛnte asɛm. So that means sɛ na nka residents na ayɛ serious sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛ boa na. Ɛnyɛ sɛ na wohwɛ agitation dede ni ho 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 na you know we have the only the the horse herders and the doe among them obi bɛ take advantage. Yeah. Ebi ɛyɛ onya yɛbi akɔ a yɛdi nkɔmɔ kora aberanteɛ bi ano asebo ohuru kɔtɔ nsuo no mu na ɔburu mu ne ade so. Hey! Just imagine sɛ polisifoɔ ɛwɔ hɔ a ɔwɔ bi protection na ankomu ni hɔ. Ɔno sɛ nkɔnsa wɔn not even dare to go there. And honestly, Wow. if ACP Joe Owusu amfrɛ me koraa, I wouldn't have dared to go there. Because ɔn sɛ when ɔn sɛ mob ɛyi saa no wɔn sɛ yi a obi fɛ bi obi kɔ obi obi nto ase na wa take advantage na wa ne otura ne ade. I would even advise the journalist no mami nkɔ. Okay. Now, Mame, ma, we need to wrap. I think that Monday, yeah, you be share studio. We are meeting on Monday. Whatever the situation will be, but now we invite him on. We invite him on air and answer. That Monday, both, both on air and on the land. I am inviting you. Exactly. You are welcome. But Achumangwa Bieja, mini Ashley, your problem. Benito Bio, I don't know where he is. But Enra, Unim. Kofi, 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 I mean, Kofi, Kofi, Kofi. Yɛwɔ problem ɛso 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 na the main de sɛ where are we coming from ɛhin na efi ba. Baabi a yɛfiri ba biara yɛwɔ problem. Nipa twɛn nipa twɛn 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 mpa emini emini yɛ at times ewi efi yɛ ho yɛfi ba ne sɛ three constituencies ne yɛ one district ti yɛ kɛ so bɛ gya ta ebi ebu akɔ ne yɛn nkegu kura no na yɛ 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 deserve ɛyi ɛ municipal na yɛ district so na sɛ bi ase deɛ paa na obetumi ayɛ but I you know I appreciate it. Amanfoɔ expectations yɛ high and sɛbi yɛ ama wɔn nan yɛ ɛna mo so ka no yɛ yɛ sɛ yɛn fa yɛn nsa ɛhyɛ ɛdɛm ne so mu yɛ du yɛ ano ti mɛsrɛ mɛsrɛ. Ɛɛ biribiara no ɛsɛ na ayɛ yie agye berɛ. Yɛgu so yɛyɛ yɛbɛyɛ. Okay. I can assure you meka sisi meka sisi ano sisi ano meba meba twɛ meka sisi ano sisi ano yɛn nkyɛn adeɛ. Ebuakwa ɛyi Ebuakwa ɛ town town road ɛyɛ te bɛsi sɛ police station hɔ ɛde kɔ asem ha ase ɛhɔ nyinaa yɛ abɛgu coat a wohwɛ China foɔ no ɔmo aba the left side wofi nka yɛ ɔmo aba the right side of the road a ɔmo didi hɔ de ade ɔmo ɛsate hɔ no a ɔmo mane ɛde afa hɔ akɔ akɔyɛ nti kakra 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 mɛsrɛ amanfoɔ na yɛnya abokyerɛ ma yɛn na ah. baabi efi ba no so dabi ano nso so eh, consider hmm. that you know, and put it in uh, perspective. Unia Kennedy Kankam, Member of Parliament, former Member of Parliament for Nhyiaeso and the uh, MC for Asɔre Mampɔn, ɔsɛ ɔkyea wa nɔpɛ wɔ studio ha. Akwasi, meyi so akwasi wani tie no ɔsi ya de wani tie. Ɛgya ɛɛ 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 kakra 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 ɛnyɛ ɛɛ yɛba ɛmɛkɔ akɔnɔ so ama abusua. a yɛase adeɛ yɛakɔ na mɛkɔ abiri pam mɛkɔ na me ne party mpanyinfoɔ akɔkyia abusua ne ehu kwan a ɛbɛfa so agya yɛadehyeɛ no ɛyɛ awerɛhoɔ okay because ɔyɛ obi nua obi yere obi kunu obi abusuani obi dependent ne ade but ne nua no ɛbɛyɛ ndɛn mame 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 mfa wo nsia me nua i i am more than grateful abusuafoɔ owura agya nhwere ɛna mote ne nka in fact uh, earlier the same this year.